Hallelujah. Si je suis la mission au Kassaya, le éveil, dit c'est elle samoa et tout peut qu'on heaven et a obéi. Car me c'est pas. Yen chao, et même le fils est le gospel Sunday. Ti ensamoa libre il a ensamoa. Et then Zachariah eba. Na haya nya nkwaje. Ka amekese ba. Ya chawina ya di ya frère ya elder usu no di na me asema ba. Fanza ko kese siano. Amen. Amen. You can do it better unto Jesus. Not unto me. People want to go and say money. Amen. Hallelujah. Amen. What do you do? Hallelujah. And my question said, what the Yesu actually unqua. And free Yahu Dimu Anna Yanyan Samu Yansikamu Anna Yedinya Sa and Quaji a year Abdom and our day and Amoso Eddie Achi unqua. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And the Yansha only eventually I think cancel no free. Luke chapter 2. And then he said, Yami will be catching you. And he said, Luke chapter 2. A while a Bible study, a free. Now a while so, and I know you don't mean I mean I'm on your couple one day, a seminal. I told my home also. The question I said, I suddenly receive meeting, but I'm in kind quotation, maybe. And may Krishna and say Luke chapter 2. Hallelujah. Amen. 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 See, Luke chapter 2, verse 1 to 20. Verse 1 to 20. They can kind of free. Look at Sampa, it's me. Chimubako, a copy of Luke chapter 1, verse. Luke chapter 2, verse 1 to 20. I said, no more. Kaisari against to share Mrase. One trial as a successful Minadin. But you know why I so went here in Symphony in a it's said, Mima Mekasa, I want. Now, be an Amantian Chili Munina, I'm a one tear since the Yakopo, as 70. Nemo, would they, or whom would be a chida? Namo whom man Casa ever was 7, I said, Amen. Amen. I said, no more. Kaisiria against to share Mrase. One trial as a successful Minadin. Yene Okana, Edi Canbra. Kirinio, yes, Syria, Amradono. Na nipa nyina tu kwan ko won krom ko twro bondin. Na Joseph nso fi Nazareth a ewo Galilea ko Judea. Na esansa ofri David fie ne na busuam nti okọ David kuro a wo fra no Bethlehem mu. Sa orokotro ono one Maria wode no ama no aware se de na wahye no bondin edin. Sabra no na awo aben na wo aben na wo ho na wo bredrui na wo berema na bakan
na ɔde no ntoma kyekyere no ho de no to mmoa ade didaka mu ɛfiri sɛ wɔanya kwan wɔ ahɔhobea no mu Bàtọ́ no wahyɛ saa bea no nso ho ame wɔsɛ ɔwo abakan na ɔyɛ barima na ɔde ntoma kyekyere de to mmoa ade didaka mu ɛsiane sɛ wɔanya brɛ biribiara wɔ ahɔhogye no hwɛ hɔ no nsoma me paa nsi so bio na ɔwo ɔbarima na abakan na ɔde ntoma kyekyere ne ho de no to mmoa ade didaka mu ɛfiri sɛ wɔanya kwan wɔ ahɔhobea anaa ɔhodan no mu saa berɛ no na nyanhwɛfoɔ bi nso wɔ asase no so a wɔwɛn wɔn nwan anadwo wɔ wura mu amono mu hɔ ara Awurade bɔfoɔ bɛgyinaa wɔn nkyɛn na Awurade animuonyam hyerɛn pia wɔn ho hyiae na ehu kaa wɔn yie na ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ monsuro na hwɛ mede asɛmpa a ɛfa anigyeɛ kɛseɛ a nnipa nyinaa bɛnya ho rebrɛ mo ɛfiri sɛ wawo agyenkwa a ɔde Kristo Awurade no ama mo nnɛ wɔ David kurom hallelujah na yɛyi bɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mo ɛhɔ nso hyɛ no nsoma me ɔsi yɛyi ɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mo nsɛnkyerɛnne yɛ hwehwɛ mfiri Nyankopɔn nkyɛn hwɛ nsɛnkyerɛnne adeɛ miracle wonders patron kan nsɛnkyerɛnne yɛ de ba adeɛ na yɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mo mobɛhunu akokoa a wɔde ntoma akyekyere no ne ho sɛ ɔde mmoa ɔnoa ne pamkyɛw na yɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mo mobɛhunu akokoa a wɔde ntoma akyekyere ne ho sɛ ɔda mmoa de didaka mu nsɛnkyerɛnne no ɛno ani nsɛnkyerɛnne yɛ hwehwɛ no ɛno ani sɛ wobɛhunu akokoa a yɛde ntoma akyekyere ne ho na ɔda mmoa didaka mu. In a human sense, this is not miracle. I time say ube wo him pon mua. Na oda emua sorry. In the manger you find a king. But this is the miracle. This is what as Christians we have to look for. The miracles of this world that God has packaged for His called or the descendants of Christ are not yet seen, are not open to the eyes of the world. Essentially, dear, Nyankopɔn ahyehyɛ ama ne mma dɔfo a wafrɛ wɔn no ani ɛnte anaasɛ emu mmie ma nipa ehunu essentially kro ayɛ ba essentially hwehwɛ ne ɛyɛ sika essentially deɛ hwehwɛ ɛne ɛhunya essentially deɛ hwehwɛ ne sɛ wobɛhyɛ wɔn kɔma ka sɛ wobɛde yie na wonwu. Hallelujah. Amen. Pastor Tosumami. Amunora na osoro asafudom beka obofo no ho yi Onyankopɔn ayese. Enumunyam nka Onyankopɔn wɔ soro. Enumunyam nka Onyankopɔn wɔ soro ho. Na asomdwe nka nipa a wɔsɔ n'ani asase so. Asomdwe nka nipa a ɔsɔ Onyankopɔn ani wɔ asase so. Kwanka amen bra. Amen. Pastor Tosumami. Enti bra abofo no gya wɔn hɔ kɔ soro no. Na nhwɛfoɔ no keka kyerɛ wɔn ho sɛ moma yɛnsim nkɔ Bethlehem nkɔhwɛ deɛ asi a Awurade ayi ne ho adi akyerɛ yɛn. Ipatwa hɔ so hyɛ no nso ɔsɛ mmerɛ a abɔfoɔ no firi hɔ kɔɛ no anyanhwɛfoɔ no ka kyerɛ wɔn ho sɛ moma yɛ dɛ yɛnsim na yɛnkɔ hwehwɛ wɔanka sɛ yɛntena ase ɛni nansa yɛntena ase ɛni afe na mmom yɛnkɔ hwehwɛ nsɛnkyerɛnne adeɛ. Hallelujah. Amen. Yɛnkɔ so 2:20. Na wɔyɛ ntɛm kɔhunu Maria ne Yosef ne akokoa no sɛ ɔda mmoa adi didaka no mu. Na wɔhunu no no wɔka nsɛm a wɔka kyerɛ wɔn afa abɔfra kumaa no ho kyerɛ wɔn. Na deɛ nyanhwɛfoɔ no kaeɛ no yɛ wɔn a wɔte yɛ nyinaa nwanwa. Nanso Maria deɛ ɔde nsɛm yi nyinaa sie na ɔdwendwene ho n'akoma mu. Hallelujah. Na nyanhwɛfoɔ no san kɔɛ a na wɔrehyɛ Onyankopɔn animuonyam biyi no ayɛ wɔ deɛ wɔteyɛ na wɔhunu yɛ nyinaa ho sɛdeɛ wɔka yɛnom kyerɛ wɔn no. Amen. Amen. Masɛm no nyinaa ni. Hallelujah. Masɛm no ne nyinaa ɛna yɛakenkan no. Wɔde Kristo akyɛ yɛn kwa.
na wo ɛyɛ adeɛ a so define sɛ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne na nso ka yɛ na mmere mu a yɛhu no sɛ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne adeɛ yɛre ɛmmu no adeban bi yɛbɛbu no ade huhuo yɛmmu no ade titiriw bi na nso so trauma mɛte aseɛ sɛ ɛyɛ nsɛnkyerɛnne adeɛ. It was not a mistake for Christ to be laid in a manger. Na enye infumuso. Trono reason on the man say, ye nya bia bi wa hoye amfa na ankoto. Enti ye to emo adidaka mu. But he was to save the lost. Amen. Amen. So obem me yenkra so. He was to feed us. If we are the flock, say enyan ema Kristo a, say why the me yenkra. The manger is a place where the sheep feed from. Hallelujah. Amen. It was not a mistake for Christ to be in that manger. Hallelujah. Not say the baya and throw some aya can follow home and quaggy some of the bread. One not wayira. Yea, nan kayan sena yan fra, ni was sumasino, and unti and a whole bird, ya say. Then took a mua in the camo. Ninya and Quaji. Amen. Now, can Kaya be verse 8? O my yeti, as you say. Now, when her full be, I was satisfied or repay, what in a woman, and you don't win now. They were keeping watch. How are you keeping watch of your salvation? How are you taking care of your salvation? Maybe a Kaya could know a hoa. Maybe a one Nancy could know. What do you actually? You are still in the wilderness searching for food, but there is food in the manger. Hallelujah. When I was saying, we share Diane, now so Diane, I will more than that. But the Christ have done it. Only actually, a new century in our revenue, and then a Kunyan our revenue. And he dachina or a free of us what prayer said, Kebenya, Kwanya, me who name from home to know. And I mean, who nipa was I see so a year when you make us say, yeah, J, yeah, we see a hope, but to know. But they all they left what they have. Conjointly, boy, you must see who was the say, why I won't change. I forgot the name. Was see who was the castle Rockefeller? Kura when you're there, won't change. So, Upria, Ubeja on no idea, Wako. And maybe I can kind corner, maybe I can pim corner, maybe I did a knee actually I could know. Yet a kind quadri, you know, quite your home. Mama, I idea and so every here, set it to whom animal. Hallelujah. Obey my yes with you. Obey the horse. And will now woman po. Edi a dance here. Say one pier, set or him pointed through. Young one and two sick jasso. Young one and two scout horse. Lemon 2 mea, Yankopon the Shen and Sa Emma or D or G. Every other was assassin, or bread of horse. Emma now walk your one to a mua the letter move. Send a beya, menu, Ibenya, and Quaji. Hallelujah. Amen. Now, it used to be on mechanic, as was when I said, was it Emra above phone any in your phone? Or this I use the very own way or to a Luciano. Making can I help you? Verse 9. I'm one who are a radical for the Gina one chain. Now, a radical and young stretch our one shy. Now, who can we ye? Now, 14, sorry. 14. Yeah. And Munyam was and Munyam and Count Munyam, I was so. Now, as we encan nipa was so any assassin. Now, soon ye any the encan nipa was so when Yankopon any ewo of Grassariso. Amen. And the Emra above 43 on Chenko and verse 15 was it so it was when the angels has gone away from them into heaven that the shepherd said to one another, let us now go to Bethlehem and see these things that
has come to pass. Amen. Amen. And who bet here say, what take and why yes, and one, who be two and a moon. And who bet here say, you can't assemble actually, obey ye assemble no a fool. And who in you are soon castle, Yatia bread, and you have one year shed and come here. I check. I say I shall come over 400 years ago. About 4 bar, but can't see actually say I wouldn't. Oh, the say 100 years, my men train by a few and I'm finishing the and some of correct Hawkwan baby. Oh, now so was in Temwara and Temwara. Hallelujah. Amen. God is standing at the door of your heart and is knocking, telling you that where you are moving to, where you are sailing to, is too far. Maybe I will can't go. A quiet or the Christo apen e wo boboano or the Christo abeto onwam wo de deka no ko na ko hwe enkwaje ewura no. Hallelujah. Amen. Ko na ko nya ne nsem enkwaje ko na ode oje bebre wo ne ofibia. Hallelujah. Amen. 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 Masempo ane merekasa ho mekasa na awa enyina the holy feet in the manger. I say edidia ehontew a ewo emoa edidaka mu. The holy feet in the manger. Amen. Amen. Verse 16. And they came with haste and found Mary and Joseph and the baby lying in a manger. Amen. Otu anamono sosono ohunu se ampa nyame asemo a waka kire no no kware. Hallelujah. Amen. Otu anamono ohunu se obofo asemo a onam nyakopon so ededum won ebeka kire no no kware ampa. The promise was fulfilled. You will see that baby lying in the manger. And truly when they went, they saw the baby lying in the manger. Amen. Amen. It tells us that when we hear the word of God and we act according to the word of God, whatever he has promised concerning our lives will come to pass. Amen. Amen. Worship biara washe afa ho, washe afa one wasefo ho, washe afa one wabusunya ho no. Se oya sutie o Nyankopon asem ho a e ba musara. Amen. Now when they had seen him, they made widely known the saying which was told them concerning Christ or concerning this child. Amen. Amen. What this message is telling us now is that after receiving the message, when Saka and Kwaje Seminar International, the woman dance here actually for Mahufro so enya Onyankopon asemi so efa so. Esan say wan hwe ye mra to so ena wan mu ye mbone amu ye mfo. Dem ode odom enam Kristo a ode ne be ye akyede ma ye no abaje ye nkwa. Amen. Amen. Nti enye sika ena okukuru de toy. Ena enye ahunyam ena wode nya asaye kwaje no. Ti se de wonya ne kwa no o hwe se wo so be nam akomapam ube bio mumu na odi aduma foforo so kwa. Hallelujah. Amen. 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 Ube yentika amen kasiye pa. Ube yentika amen kasiye pa. And then verse 18 says, "With the master of the Bible, you know, emobe tuna yapon." Amen. Amen. And all those who heard it marveled at those things which were told them by the shepherds. But Mary kept all these things and pounded them in her heart. Hallelujah. Amen. And then he said, Mary, upon that, and watch. Amen. Yes, Bible study the Yasanka and say, what the assembly is Sumana Kumabu. A whole back here, the ancient said, Yamiasum is Sumaya Kumamun said, and any wonderful said, oh, be a which I wish ya. Now a free will, sir. And we said, how a coma. Hallelujah. Now, Transfer Caracas, the big year, what is a dear one, a hole and a coma, a woe. Hallelujah.
Sinyamia asem ebeye wa hwehwede a eyade a odi suma akoma mu na odwene ho eyade a ehu hia wo se bibi biara ewa asase so nti eho ba hia sese ebu onyamia asem a yedi be suma ewo yakoma mu na se bone eba ye nchen a nyamia asem a ye nim ewo yakoma mu nti ye mo hyehye ema ye nkwaje ama ye ntu bone anamo Amen. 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 Verse 20. When the shepherd returned, then the shepherd returned glorifying and praising God for the things that they have heard and seen, and it was told them. Amen. Amen. Then the shepherd returned glorifying and praising God for all the things they have heard and seen and was told them. Amen. Senye watino, senye uhunu, Sarah epepe, ena oye huadiye. Amen. And for me, and taho, and yibin frimu, and ye kananabia. Aya yesana eka uba Kristo nchanya. The kai ekurabiasia me manifi na me wo ofa atembu kwan so a efre ekurabi amanten from ejura elekwate ubu sa kwan so na emese ye ba begina amanten ye kanyamia asem a do Yesu nchen Yesu ye ajeva grow Yesu uba obeye uye. And so the perception that was created onto us, they said uba Kristo nchen ya ubedi Oklasinia Abia Wote Ekrasia, we are now Bria answer the one you only say back to Chaya. You know, best sound recope. Hallelujah. Amen. These were the messages that were presented to us, and that's how we understood it. Sana Yantias Yamuniano. And yet, easy when Yamimu, and you know, Corey, and any other for Yamium no Korean American, and said, it's not the road of roses. Hallelujah. Amen. And yet, Kwanya and Mugu was see young fat slow any young popo and then yes, everyone. Hallelujah. Amen. A free a bra, Yohani, Usuboni, Sono. Was in your ever say, or so I didn't hear a new blessing. The kingdom of God has suffered violence, and the violence take it. There is a struggle. According to Kakra. And people do want to people are you, and people are really one Canada. But what is that? Oba say I hear pointing fingers at you, say, or suffer ba, and our elder papa. Don't you say Eddie and Guasibi Jare Busiano? Or he pon papa, I know that's how Eddie. Hallelujah. And it's not easy, but it takes the servant of God. It takes a humble heart. It takes the one who is ready to serve God to go down on his knees or her knees to pray. Na amonyako kwa bambo akoswa atina agusiano. Mekai madam fu ba kwa me ne sign techiman. You are an elder. Na SS in kosesem bi ani wa na abranti wonka. Ne mani nyina wono pe na ate ne ho a odi san kosesem no. Tina na pa no akote. But me kasa one, and then he is one of the vibrant Christians in the Church of Pentecost. When presiding under our one local teaching to see America say, "Nyame edi oche every abanten." Enuro nyina so no hobi. Afade hu ne se ne bana na hede oye enimguase ba ma no. But eno no amu na bam oso bo mpai. Hallelujah. Amen. Nyame enam no mu ede enkwaje edum afoforo so. Enti emfa ho ene tibia yewom ewo yefibie mu emfa ho ene ne yewom ewo yaware mu emfa ho ne ne yetim ewo ye masuba bi won da edi kire ye enti Nyankopon ede oje ba na ode oje aba. Hallelujah. Nyankopon akase oje wa ne waje wo no fibia ampa no kware na no rehwe free ye ho ne se ya tesa asempa no yentu ho na mo so we my ase say the shepherd after hearing the word did not sit, they acted on the word. Timothy asem na tu ho na mo the Nyankopon asem kire wo no ye
Emma and Quachi, I would dear. Nami won't shroud, and then say what you answer. I was a Praise the Lord. And may the year and the waka away. Bible saying, I am Bonnie, I'm also a Munyam Aboy. Na Bonnie, no, and one could try any Ugu. Young we a trash and damage. And maybe the buy if we be. Now, the woman is said, Onyanko Pond and I made Dromoso and the Achedius Ronco Amaya Qua. And Jesus Christ. Sabe me so Jinitia. Ubenya dankwa ka amekese pa na de ba ko eye me tani se wo se ukwanhwefo no o ti sansem we nyina wie otu ho anamo no wo se wo ye den o hye nyame animonyam no yi na ye eti wie ye dia de se be hye nyame animonyam ne yi na ye ka amekese pa